MP Tano South, a member of Energy Committee in Parliament. Honorable, good morning. Good morning, sir. Official Panso. I think come to you. Your first time, yeah, Kasa Afimo. A committee, no, be a coye dear. Medasi. Ma minfanchi ama chief wa impany wa almost saying na sedo di kan no enene e di kan me no kasa wa afimu. Yeah. Enti me ma obi afisi afa. Nyame adom ejumadi a esese yedi as a committee there. Nyame adom bibia ntrai. Mugusu. Okay. Yeah, mobile there attendance in here because you have to say be nama. Oh, we knew about the other committees. Okay. But energy, no, a never knew a technical institution and a SI committee. And until say ukwa kushia de. Now what's I Juma ama Ghana. And additional and ye idea ubitimi esio baby akete. Now, so far as a member on the committee, you know, you bet me afraid at any time. Okay. Ubetimi ako other committees, so the joint committees, the representation and all ministry. Ubetimi for representation any of the agents. Enti, won't me miss. Right. So, Monsieur, I will watch him. It is so far. Energy committee there. I don't think say yakwama nipa bese mi nubi kura mada. Oh, okay. That's good. That's good of the committee. But minimum say mo hu de ebobo bay and as a committee minimum say mo kwa mo dwene hu bebre Israel, Iran and of course US and Turkey. Say oil no crude ebo no e kosro. Na in fact omo a eton fam wo ewo oman mu no OMCs no kire say yan hwe ya. Say no fuel no ebetumi kura akuduru 17 Ghana cedis per liter. Mo na mo hwehwe nkrata mu wo parliament. Ene ya hoodin wo memu si de beso asene se be ya bo no nkosoro e na afi nso fam wo no nso gina brankasa as energy committee no. Sa na be yo. Ano edin ho. That ano nya din okay. Akwa de say yasa osofu bi ahya unkom se bi beba osya unkom na aka ati se ko bompae papa emrem bone so a enko achiri no di afi bi sana obi sana omo analyze enema na ekoso no che omo de tools eni ani omo de omo agyen toto ho ensemo a ACC say cha eneme de beba yeso ye ne yeton baby be fa beton no eno ho asem no mo kan eno nti on say ye wo enema mienu na ye hwe the availability and afi pricing say ade ni bi wo ho na afi ne bo say o hwe entokoyi a ekoso ya so hwe USA Omo enomo the largest oil producing country we are saying the US I think some produce 21 million barrels per day they are crude. Omo asori omo sui omo ye Iran no. So we are saying amai maku edua. Omo so omo etufango kesepa na Iran eda 8 say Iran eda 9 what it means in say still na no 10 no osemu bi enti se ukonya amai akesie mienu sei manfa Israel amam because Israel no on produce commercial food ukonya amai akesifo mienu sei na omo kontokwa na yes, so friend is saying import dependent. I say, fan would do only use Ghana hanging I cra every free and conform mine so and I eba.
wɔn kontokwa yi sɛ wohwɛ aman maako edu a meka ho asɛm yi a baabi ntɔkwa ne wɔ no aman maako enso ɛna ɛwɔ edunum ɛna ɛwɔ baabi ntɔkwa ne wɔ no enti ɛkyerɛ sɛ meba sɛ dɛbɛka mate aseɛ sure aman edunu a ɔmo yɛ aman akɛsefoɔ pɔ ɔmo tu fa ngo no baabi ntɔkwa yɛ si ɛyɛ Asia no wɔn nko ara yɛ maako enso ɛna ɛwɔ hɔ ɛyɛ Saudi Arabia wɔ hɔ Russia jango between Europe and Asia China wɔ hɔ Iraq wɔ hɔ UAE ɛwɔ hɔ Iran yi wɔ hɔ ɛna Kuwait ɛnso wɔ hɔ ɛno nti sɛ wɔn soso na etu fa ngui kɛseɛ na wɔn akɔ dandan ani na adane deɛ fɛ no finished product a yɛtumi ni eyi so de gu yɛn fidie mu de yɛ nnwuma ɛna ntɔkwa asi hɔ yi enti ɛnɛ deɛ OMC foɔ ɛka nyinaa ne sɛ sɛ ntɔkwa yi a asi wɔ hɔ yi Iran hɔ yɛ bibi wɔ hɔ nom a yɛfrɛ no the Strait of Hormuz ma mentie mu na atiefoɔ nte aseɛ atiefoɔ fa nkyɛm sɛ bi a meka biribi na ebi a onse yɛ de yaka mmam ne amamre mu no yɛbɛka sɛ mfoa no nka asɛm bɔne na amam na wei deɛ mede ka asɛm kɛkɛ memfa ne sɛ nnuane a ɛba nkran nyinaa no ɛfiri northern region Bono East Bono Ahafo ɛna Ashanti region itself ɛba nkran nyinaa no mepaakyɛw ɛnam adwo so ɛfa kɔnɔngo ɛfa nkɔkɔɔ ansa na aba nkran now biribi asi ɛwɔ kɔnɔngo ɛna kɔnɔngofoɔ sɛ deɛ asi no nti ɛkwan no a ɛfiri Kumase ɛbɛsena kɔ nkran no matum enti cars ɛfiri esire mu o ɛfiri Ashanti region ɛba o obiara nya kwan biem sɛ si ntɔkwa ne kɔ so no deɛ matum ansa na kɔnɔngo ɛbɛto saa kwan no mu no na banche ne bɔɔdeɛ bi ne ntoosi bi ne nyadoa bi deɛ ɛtumi atwam dada a ɛkɔ ebi so nam kwan so atwam hɔ a ɛkɔ ebi so akɔ akɔduru nkran a yɛnya nyi firi kaa mu ana ebi so wɔ nkran dada ne deɛ yɛ firi kaa mu ɛde agu dan mu sɛ yɛtwɛn sɛ adwadi atɔfoɔ bɛba na yɛatɔn ama wɔn this is the situation and they say OMC foɔ na ɛka sɛ wɔn a fuel a atima ba bɛduru yɛ man Ghana mu ha no ebetuma sustain ni ɔman no akɔduru bosome dodoɔ sei anaa naawɔtwe dodoɔ sei sɛ saa time no twa mu paa afei because you close the Strait of Hormuz ɛwɔ Iran ne nti now ship biara ɛkɔ akɔfa fango ɛde afiri Iran ɛde afa saa China num de aba no yɛatom nti ɛntumi nkɔ now ship biara wososo ate Ghana ha ebi apɛ sɛ ɔkɔfa nneɛma na ɔde brɛ no ɔno nso ɔnam po no so a osuro ɛsiane sɛ obi America anaasɛ Iran for ebetumi identify who say saa fa ngu ye gu ship we mu yi efiri kuro bɛn so ɛna ɛba ne sɛnti ɔmutumi tu bibi bom na ɔmo ase wɔ Japadeɛ enti na America sɛ vessels a ɛde fa ngu free amanɔne ɛba Ghana nyinaa no ɔmo increase ɔmo charges by $100,000 enti ntɔkwa na ɛkɔ no deɛ no kra paa ne sɛ ɛto antwa animu ya na ɛkɔba sɛ still na no ɛbɛto akɔ so a deɛ yɛhwɛ ɛsɛ ntumi nsi ɛna ɛde availability ɛsɛ fango no ebi bɛwɔ hɔ a yɛbɛtumi atɔn ɛde ama yɛ manfoɔ adekodie nti a ebi bɛwɔ hɔ yɛbɛtumi atɔn ɛde ama manfoɔ ne sɛ ɔsɛ Dangote ɛwɔ refinery ɛwɔ Nigeria ya mo refine somewhere 650,000 metric tons a day so by yɛn Ghana ha ya yɛn so yɛwɔ Central private ɛna yɛwɔ Tema oil refinery our no so increase capacity from 28,000 to 45,000 Central no so 120,000
nanso ni na ti fango no say you to be in Nigeria and you to be Ghana ha wo mo tu fango na mo ye international oil companies no omo so omo ne nkrofo aye omo oil agreement deda say okay o refinery a wo man we see me tu me crude na yetu no fango na yetu no nya no ani yusu ade se ko danda ne ani enti me tu ewo Ghana na me tu wi a me de bebre wo na wada na da ne ani na fie tu mi aton it is agreement bi o ho ese ya na che se yaye enti se o refinery ni wo ha se impo na se wo no crude a obetu no ontimi fa koma refinery no ana se crude o share of the crude no refinery no say odane dane ani a enso a na che se still na sa o how na ena ye betimi akom enunti se si ana ye hwe hu se availability e wo ho no ebo ne de se ntoko na ama fomo a de OMCC ne ka no e betimi abam o ma dwen keke na o mo kire OMCC no mo so o mo to free BDC so BDC no ne kofa de ba na waton e de ama OMC no na OMC no so aton e de ama ye ntimamufo information BDC de ma OMC ne say entokwa na esi nti sisi atankes no shape na e de fango ne beba no ema de say yensa eka no yensa nka na de ba ko a aboa yen krampo a ama within some few days enemampu I stabilize kakra ne say the global supply of oil and crude production no na e wo soro pa on the say we are seeing na ya to mu say ye movie ye transition ye twe ho afiri fossil fuel like enfidia ye de fango and guma na ye adwuma na ya ba renewables ye enema e bi awia anas eno ankasa ana etimi ema ne ho ye adwuma te ensuo e te say awia aha te say sa ne ma no eno nti na ma oil production no e ko soro pa na demand no e wo fom hia ne e wo fom enu nti na akoye sa ma atimi a sustain kura ma besi enei still na sustenance no e wo system no na no kure ne se sentokwa ne koso ko nanim se de yenyina ye bompa se enko no de ai ko nanim a e betim do how kakra bre. Okay. So today, now said the mo communicators CB eka any ade say government anya hwe no good bo so cost runti betimi dey absorb shocks na e be ba na ade no is that the reality over there? Oh, eno de aban bia no eno nti ne yi aban sebe yi aban say on tenase na on to niema na yemfa moa timamufo sebe se ohwe fanwa ye tui ewo ye man Ghana mu ha ye kra de afi ne ya start commercial production somewhere in 2010 now so aban no atimi ate ye friend say fan de kra menka ne chi say ya te foto aha aban no ate foto ahodo stabilization fund se ye wo sikani bia oil fangu sikani bia support your national budget the friend annual budget funding amount yes I wo futuo ni bia stabilization say bia na there is a shortage yes a shortfall or how bia baputupru sa stabilization no eno so eno bi ni ekoyi na de beso ano okay yes I wo heritage fund eno no ye ntirima a omunya maaye omo maame mukura ne papa munya yisiaye sa heritage fund no oyo no a project nti ye fe bibi depletion eduru time bia endi hobi entna hoda right ye beduru ba bi ne ye beka se asa endi sa asa sa sikana na free kudu oyo no mu ba na de boa oman ni nyina no ye bede na sa sika no ye nya enti na heritage fund ne wo honom no a eduru sa time a ye time na twam sebi o ye bre twam ye wuko na nchirima ba bia oyo bia ni ho no
necessary sika na yɛde to hɔ yɛde bi yɛ investment ne saa nneɛma no ɛno ɛna bɛboa nkyirima ɛno nti sɛ aban no ebenya ahohare bi ɛwɔ baabi na waka sɛ me manfoɔ baabi akɔ yɛntumi ɛno nti ma yɛnyɛ bibi te sɛ subsidy deɛ aban no na sɛdeɛ ɛsɛ eduru baabi a yɛ den aboro manfoɔ na ahoɔden so ɛso mbitumi atena ɔman no mu a ɛsɛ aban no etumi pɛkɔ ɔbɛfa so a ɔbɛma ahohare aba. All right. Honorable Mame Nasi anɔpɛ sɛ wanya brɛ ne atwetwe nkɔmɔ. Nnuame nso meda ase paa ne akwanya ɔde ama me. Okay. Na me nhyira. Nhyira wo nso nhyira 104.5 we are Honorable Charles Akwesi Asiedu NDC MP for Tano South, member of Energy Committee in Parliament. Yebe nochna na etumi abua.